yɛbɛkasa yɛwura na obisa nananom sɛ nananom mu nim adwuma a wɔyɛ nanom nsɔyɛ awia o yɛnsɔyɛ awia nti woba na sɛ woannidi a kyenekɔm sɛ metumi kɔyɛ fasting ɛkɔsi mu sɛn kyenekɔm nananom kɔ sa a yɛnidi aduane na nso na wanya no fuo ani kyerɛnkyerɛ kɔm yɛsɔ ɛnti ne yɛasɔ tane sɛ awura me yɛtra sesei no anana bi ba a medwumadi a wɔdi no wɔ sɛ yɛka ɛma no kye nye yɛwura nkwana yɛwura nkasa kasa saa yɛn na wɔsɛ yɛka saa ma no enti sɛ yɛka a na wɔsɛ yɛka na nananom anim ewu yɛwura ka nda bi ase yɛnsua yɛn nkonnwa ho mpanin sɛm yɛnsua ma ne ntra kora nkɔ n'anim adwumfoɔ wɔadwum hɔ adwumfoɔ agyare wo ananam so yɛn ma asantema ate deɛ nti ɛsɛ yɛwura wɔne yɛ nyankopɔn no ne yɛyɛ nkoa denkyaene na somafoɔ dɔm ba asante na ɔka ho wo ne abɛbrɛsɛ denkyaene ne ankɔbeahene ne abɛbrɛsɛ fa bɛm yɛne kyea me ɛna woadwumfoɔ agyare ka ho mo ne sɛneɛfoɔ ne baeɛ yɛawa na mode baa na mbagye sika akɔ no na wo na denkyaene woyɛ na wɔbɔ yɛ ne sika dwuma wo ne cosmeticfoɔ yɛ nti na wo bɛkyɛkɛ ho sɛ sika a mobɛgye akɔ no ɛyɛ papa na yɛwura saa na ɛno waba na saa nɔɔma nyinaa wɔnyɛ bi na ɛha denkyaene sɛ ɔnyɛ na ɔnyene onim deɛ ɔne kɔmfoɔ bɛyɛ nti mobaeɛ a mobɔ ɔmamanneɛ a yɛwura frɛ no asante baeɛ a mbɔ amanneɛ no na nsɛm a mode baeɛ no nyɛ sika a mobɛgye akɔ nɔɔma a mobusaa nananom sɛbe mokamfoɔ a moka ne deɛ moyɛ ne nnipa a mpɛ sɛ ɛkɔ so denkyaeɛ nkoa naano nkoa ne yɛyɛ no ɛno nti ne yɛwura bɛgye yɛn a wɔno ne yɛ nyankopɔn no firi sɛ obi ahu nyame da nti wokɔ nkoayɛ mu ne yɛtetew a deɛ ɔbɛba bɛyi wo no sɛde Mose kɔyi Israelfoɔ afiri Egypt nti ne yɛwura yɛka ne yɛka asɔre asɛm saa na teɛ nti mo baeɛ no asɛm a mode baeɛ ɛne deɛ mobɛkaeɛ no naano yɛkɔsom denkyade nɔɔma kɔsom deɛ agyapadeɛ kɔ de sika kɔkɔkɔ yɛn mmaa na ɛkɔyɛ adwuma wɔ no w'ani kan ne yɛfa wɔ yere yɛ w'ani kan na denkyane yifa wɔ yere nti na nananom di awerɛhoɔ nti mode mo asɛm bɛka ho no mo asɛm a mode baeɛ ɛna ma yɛwura hyɛbe wɔyɛ sɛ wɔne wɔnkyerɛ ho ma ne mma saa me yɛnkɔ nkwaso mu ɛna ɛsɔre yɛ a wo yɛwura wo pɛn wo baeɛ a mbɛyɛ ne yɛwura sɛ mɛmma kwan wo ne dwumfoɔ agyare dwumfoɔ a wo baeɛ a woka ho no abɛbɛ sɛ ne ti dɔɔɛ nipa ɛbaeɛ kye deɛ deɛ bɛwia deɛ no na yɛwura hu wo ɛmfaso a wɔwɔ so ne dwuma a wobɛdi ne wo dwuma a wodi no ɛna ɔde wo ma a kora ne mpa ma ne de wo tena nsuo ase wɔna ɔsi wɔ abora no a wɔyɛ wɔ dwuma no nti nananom asekyerɛ no no dwuma deɛ ɔdi ma yɛwura no ɛyɛ dwuma deɛ kɛseɛ nipa ɛka ho nyinaa yɛaka na mo yɛ sɛ mo pere no yɛwura deɛ ogyina deɛ gyina ɔyɛ a ne ti ne ɛwɔ mo pere no adwumfoɔ agyare wɔbɔ ɔno nkwa na baeɛ nti na nana bi ka sɛ baapani bɛ sɛ wobɛ woyɛ a na wobɛfa abaa ne no woyɛ wo nkwa na wobaeɛ ɔma ɔmo ka ho nyinaa yɛwura de ɔmo yɛ adeɛ wo na ogya wo sɛ de dwuma ma no kye saa adeɛ na ɔyɛ maa wo no ma ne so w'ani firi wo te wo nananom tetɛ wo so na ti wo kura ma no na ade bia so ɔyɛ ma yɛwura ma asantepa nyɛ animonyam yɛ ɛnyɛ sika ɛyɛ animonyam dwuma a wodi no so ɛyɛ dwuma kɛseɛ de ma asantene enti fa nokoratie na wo sɛ wura baako pɛ ne santene san sɛ deɛ siiɛ no yɛawa no a wode baeɛ na wode bɛgye sika akɔ no ɛwɔ yɛwura hɔ saa kɔpem sɛ yɛbɛsesa mpempradeɛ 1896 a buroni bɛpista tesa sɛ yɛwura ba wɔ sɛ saa nɔma no nyinaa ɛba ɛwɔ British Museum ɛbɛba enti tete wɔ bi kyerɛ yɛwura ako ɛna wagye yɛn ɔne kɔnkɔkɔ ɛna ɔmo yɛ asante ade yɛ ho a ɛnɛ yɛayɛ adehye a wɔka sɛ yɛnkae asante sɛm ɔbaa yɛn nso wasan ɔno a yɛka reincarnation a ɛyɛ a mo sɛ asɔfo sɛ no Kamato 16:26 ɛwɔ mo Bible mo nka woyɛ aka Numbers 4th book of Moses ɛno nso so ɔka ahennie asɛm san ka nsa guo no twantwa no dua no koraa yɛtwa baako ɛno mu deɛ yɛtwa mmienu Numbers 28:1 numere yɛtwa baako anɔpa ne baako anwummerɛ yɛwura sɛdeɛ ɔsi teɛ no wagye yɛ wako agye yɛ
wɔn na ako ayɛ wɔn kɔnfɔ na hyehyɛ no otumi ko yɛ ɛna ɔka de gyina ayɛ gu yɛ ɔbaa yɛ nso no waka sɛ deɛ ayɛ biara bɛba aba ama mo ama ne tua yɛ ka sɛ broni bɛfa yɛ nɔɔma yi sɛ wɔn sɛ ɛnyɛ nokorɛ na yɛbɛ na ɔmo de ba yɛ ɔmo de ba yɛ sɛ mo ayɛ ade yɛ asi ɛna me ne mo ka na me ka deɛ sɛ nipa wu a ɔsan ba no nipa bi wɔ hɔ a owu a obenya second chance asan ba ebi aba messianic visitation no ebi aba na yɛhunu wɔwɔ ɛna deɛ ɛsɛe ɛne nɔɔma a ɔyɛɛ na ɛyɛ pataa ɛgyina a asante butu no ɛna wasan aba na ɔyɛ ɔbaa ɛmɔ ɔmo nyɛ yɛgyina yɛka na ɛyɛ nwia no mu mo ani tua wɔsɛ deɛ yɛn ho yɛ di ho adanseɛ mo ama ne tua deɛ yɛ wura baa wayɛ nɔɔma a wayɛ ebutan bebrebe nɔɔma a wayɛ yɛ kasa wiase nyinaa ɛwɛ nɔɔma a wayɛ ɔpagya nkonnwa hwɛ sɛ deɛ nkonnwa yɛ daa na obi epɛ bi adi hwɛ sɛ deɛ nɛ asantesɛm woyɛ santeni kura no a obi kura sɛ me kɔndɔ kɛkɛ sɛ mɛyɛ asanteni na yɛhu no yɛ asantesɛm na yɛde sika ɛyɛ krataa yi adane asantesɛm na yɛkɔdi nɔɔma bi akyi nti wɔn adwuma a wɔyɛ ɛno ne ma sɛbe wɔda so te asante yɛwura de wɔn apra nimpa na ɔde tena hɔ etu baabi apra nimpa yɛ mmerɛ no wɔn na ɔsoma wɔn ba kɔɔto ha asɛm a bɛbɛka biara nso na yɛ papa nti yɛwura ne wɔn anante akyɛ wɔayɛ n'adwuma akyɛ wɔadwuma a wɔyɛ no yɛ soronko ɛyɛ adwuma wɔtu ma yɛwura ne asa adwuma nti o deɛ no obi nka ho ɛyɛ nokoredie wɔn ne adwumfoɔ agyare ayɛ wura de ne bibiara ɛyɛ adwumfoɔ adwuma ɛhyɛ wɔn nsa deɛ ɔde yɛ no so no sɛbe ɛyɛ adekɛseɛ na ɔde yɛ saa kɔ asɛm nti adwumasa yɛwura wote adwumasa ha wonka ho ha yɛwura nimdeɛ nti anaa na yɛka ne ha no obu ɔpɛ wasɛm ɔdɔ na ɔka kyerɛ sɛ monyae yɛde ba adwom na ɔkasa werɛ sɛ monyae adwumfoɔ asɛm deɛ ma mo nka santene nimdeɛ nti a wote adwumasa a ɔno nso so ɛyɛ ɛte so asɛm nti no sɛ moyɛ biribiara wɔ hɔ a ɛnya a monyae na deɛ awurade ama wo no ma ne nsɔ w'ani na som no na mommoa no wowura no no prɛko pɛ baako na ankyɛ ɛna ofiri hɔ ɔbɛtoo yɛ nsɛm a ɛbɛyɛ nyina ɛda anim na yɛwura asɛm ba ne yɛka ne yɛka nsa sɛ ne nti ne yɛte hɔ ɔni hɔ a ɔde hɔ kaboa bi kyi yɛwe yɛnka akyɛ nti yɛka kyerɛ wo woyɛ aba no mommoa no nyina mo som no na dwumadi a wɔdi ma yɛwura no ɔntumi yi panini deɛ sɛbe wasom paa nti biribi a ahwɛ no na ɔne ne baako na ɔma ho deɛ wɔwɔ ne nkɔnwasɛm biribi a wɔwɔ bi a wɔwɔ nsɛm ɔno ba na baeɛ obiara nka ne ho na obiara bɛyɛ abusuansɛm ɔfa baa wɔ ha na ɔfa na anene no woyɛ ewura deɛ wɔyɛ ɛwɔ na wɔyɛ saa na teɛ yɛn nyinaa na wɔnim nka nsɛm a ɛyɛ ti ne yɛka sɛ yɛn nso no yɛte wɔ ma no ɛna wɔa no sunsun tete yɛ asante ɛne wɔ ha wo na wɔyɛ saa ɛna ɔmo a wɔkaa yɛ a ɔmo ankɔ no mo yɛ a wɔn nyinaa kaa ha yɛde aboɔ na egu adwumfoɔ na deɛ ebetwa no nso twa deɛ ebetwa no nwene deɛ ebeku abudu pɔn eku ne ha na ɔkaa ha santene no no te hwɛ yie na ɔno deɛ ɛni bere a ɔno ara yɛ kɔ edi ne dwuma yɛwura wadaro ma deɛ ɔhyehyɛ yɛ apɛpɛɛpɛ nti wɔn a na wɔyɛ wadeɛ pɛrɛ so yɛde n'aba wɔn si bibi kyi ogu na nkɔyɛ adwuma ma ɛwɔ abura.